Mema obi biara atena ase, ɛnɛ nso yɛ da foforɔ a Awurade ayɛ. Naawɔtwe yɛde akɔgu, ɛnɛ yɛ Friday, I believe sɛ weekend no wobɛdi na wobɛdi no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a naawɔtwe foforɔ a ɛbɛsim no wo nso wobɛnya opportunity na woatumi ayɛ adwuma. So mepɛ sɛ mebusa sɛ, nsuo no a yɛtu galamsey wɔ mu no, ɛnyɛ saa nsuo no na first no na ɛbɔ yɛn nkuro yɛn nkuro no ho ban anaa? Na sɛ nsuo no, sɛ aman mpanimfoɔ ne ahemfo a ɛwɔ kurom hɔ no, sɛ ɔntumi nyɛ galamsey no a yɛretu no ho hwee ɛsiane sɛ sɛ yɛtu a wɔnya kakra hyɛ wɔn bɔtɔm tafra, Abosom no nso a ɛne akɔmfoɔ no a ɔkɔm nsuo no nso, wɔn nso wɔntumi nkuku wɔn a wɔtu galamsey a wɔresɛe nsuo no anaa? Aha yɛ Joba Trend TV na w'ani gu so a wohwɛ yi. Me din ara ne Awotutu a, yɛ a na wafollow yɛn, wahyɛ yɛn videos no, na wode wo comment aba, notification bell no na wode ato all na video sei ba a, woanya bi ahwɛ, atie, ahyɛ ama afoforɔ nso atie. Number no gu so a meka yi, Naawɔtwe mu ɛyɛ nnora da. Yɛn ara yɛ Nana ɔpem so ɔte kɔkɔ so Nana me bɔ odin a me bɔ me mu ase University of Cape Coast ɔ anaa no ɛyɛ very prestigious ana ɛna ɔde maa no ɔmaa no doctrine nti sesei yɛ Nana yɛ frɛ no Doctor Otumfoɔ Osei Tutu the second Asante Mawura ɔte kɔkɔ soɔ agudeɛ adware noɔ Ɛna ɛyɛ Nana ne din no ɔkɔeɛ sɛ ɔrekɔgye n'award no wɔn maa no doctrine. Nana ɛyɛ very bright occasion it was very beautiful nneɛma esisi hɔ na ɛfɛ Asanteman colours no na ɛtwa gu Asanteman colours no sunsum wom ɛyɛ green ɛyɛ black ɛyɛ gold saa three colours no ɛyɛ very powerful colours Sunsum wom. Yɛ na na ɔhyɛ suit na wotumi sɛ yes suit no ɛbɔ no na ne ho ayɛ fɛ. Ɔkɔgye wieɛ no na asɛm bi sii kwan no so ɛno na ɛtwetwe m'aso. Mepɛ sɛ yɛnhwɛ asɛm a ɛsii kwan no so mbra. Yɛba a me ne wo ɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Wɔde dɔm na ɛkɔ asomdwoe kwan so. Biribiara a ɛbɛsisi akoa mu deɛ, Asuopra, gyina ano ma yɛn. Fa akyea me, ahenkwaa, ɛdɔm a ɛfiri Santene mu bɛ nyinara, gyina akyi fa yɛ kɔbra asomdwoe mu. Saa ne ɛhwehwɛ, wɔde buo ne sɛbe deɛ fata biara de ma wo. Sɛ wɔduru hanom a wɔduru Asante ano, sɛ yɛgu nsa ma no, ansa na wɔtwam. Wɔkuta ne dwan fufuo tiadua, Asuopra bra bɛgye. Fa no kɔ asomdwoe mu, na deɛ ɔkɔyɛ nso no, ɛnhyɛ Santema animuonyam. Ghana man mu nyam, Adase man mu nyam. Ɔba asɛ bia, ɛde asra bɛma wo. Ɛso bra, ɛgye nsɛ yo, ɛgye nsɛ yo, ɛgye nsɛ yo. Otumfoɔ ɛna ɔtwa mu. Ne nsa nie. Yɛhyira no kɔsɛ kɔsɛ. Deɛ ɔkɔyɛ biara so no, Onyankopɔn ne soro nyina n'akyi. Biribiara nyɛ yie. Wopɛ baabi ada ama wo ho adwodwo wo a, kɔ da wɔ Boba Village and Apartment, Pokuase Amanfo. Wo number na etwa gu no. Ade a ɛkɔɔ so wɔ Cape Coast University no, na ɛfɛ, na ɛyɛ ahodwiri. Na wohwɛ sɛdeɛ ahemfo no si yɛ ma Cape Coast hene, ɔde kuro no safoa maa ɔpem soɔ sɛ, Mema w'akwaaba ba kurom ha, Time a wopɛ biara, aha nso yɛ wo kurom, wobɛtumi aba ha. Wei kyerɛ ɔdɔ a wɔdaa no adi. Kojo Antwi wɔ se momea no dɔ yɛn ho, momea no dɔ yɛn ho, ɔdɔ na ɛyɛ. Nti ɛno a ɔyii ɔdɔ adi. Na video no a yɛkɔhwɛeɛ no, afei na meba so. River Pra na na Asanteman mu mpanimfoɔ ne ahemfo gyina hɔ a ɔregu nsa sɛ nsuo no mmɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ ho ban, nana no mmɔ ne ho ban na ɔmfa no nkɔ na ɔmfa no mbra. Na so mepɛ sɛ mebusa nananom a na ɔregu nsa sɛ, nsuo no a na ɔregu mu nsa no, ɔhuu sɛdeɛ nsuo no ani si teɛ? Wɔde galamsey, wɔde asɛe nsuo no, na nsa no a ɔregu no nti abosomfoɔ no wɔda so te nsuo no mu deɛ, ɛsiane sɛ yɛde galamsey ne machine asisi nsuo no mu asɛe nsuo no ani colour, nsuo no ahono sɛdeɛ sɛbi yɛahono nɛte kɔkɔɔ wɔ mu, na nsuo wei bosom ɔte mu deɛ, ɛyɛ asɛmbusa a ɔtutu a mebusa. Ɛna mekaa sɛ, sɛ mpaninfoɔ a ɛwɔ kuro no so no, wɔn deɛ sɛbi yɛtu galamsey no a, Wɔnya bi hwete, nya bi tafere bɔ wɔn ho bra. Na abosomfoɔ ne akɔmfoɔ no nso ɔnya bi. Na sɛ mpanimfoɔ no ntumi nstɔpo galamsey no a, abosom no ne akɔmfoɔ no nso ɔntumi nkuku wɔn, wɔtu galamsey, sɛe yɛn nsuo, sɛe yɛn nsase. Sɛ wohwɛ sɛdeɛ adeɛ no yɛ a, yɛ a na awerɛho, yɛ a na ani anya. Na so mebisa sɛ, amanfra amanfrafoɔ ne wɔn a wɔfiri amanaman mufoɔ, especially Chinafoɔ no a wɔretu galamsey no, Ghanafoɔ yɛbɛtumi akɔ China hɔ akɔtu galamsey anaa? Ghana yɛ asomdwoe man, Ghana yɛ nyamesom man. Deɛ Ghana yɛ nimpa a yɛyɛ no kɛse, yɛn mpaninfoɔ no nim sɛ aduru political season na wɔatu atese agu ɔman yi mu te sɛ deɛ yɛhu sɛ wɔyɛ no, deɛ Kyɛdɛɛ yɛ, deɛ NPP yɛ, deɛ NDC yɛ, deɛ other forces na wɔyɛ na wɔde confuse yɛn sɛeɛ a ɔbɛnya tumi no abɛdi so. Ɛno na me feel sɛ Ghana ɛyɛ yadeɛ a ɛso yɛ bo. Na so abosomfoɔ ne akɔmfoɔ a motete nsuo no so sɛ mpaninfoɔ no ntumi nyɛ a, wɔn a wɔtu no wɔresɛe mo na wɔreha kuro mma no ɛsiane sɛ kuro no yɛ believe sɛ tete hɔ no mo na na mobɔ ho ban. Wopɛ nkonnwa papapa a fa w'ani kyerɛ Santase roundabout wode rekɔ Ahodwo hɔ no ɛhɔ na Frank Boa Furnitures wɔ. Lane na taxi drivers no apaake wɔ so no a wokɔ w'anim a Wobɛhu different kind of furnitures. Ne number na ɛtwa gu no, frɛ no na ɔmfa mmerɛ wo. Aha yɛ Jehovah Trend TV. Yɛ a follow yɛ, subscribe ne share yɛ videos no. Fa wo comment bra sɛ yɛ sɛ nsuo ani ayɛ sei ɛkɔgyina hɔ gu nsa a. Me din ara ne Awotutu.